Ebusuya me makwa aba edemba 24/7 so konkonsa efie asem asi asem bay na asi ye na yenim ebusuya panyini to park eye opanyini efe no opanyini Kofi Usu a we Daddy Lumba the late Daddy Lumba ebusuya panyini ye nim say bla Daddy Lumba nananom eto ne nsa frɛ no anase otwa nani ehwe dan no ye hwe na yie ho ensensem ebusuya panyini to park enu nti eno de benya say to park no Lumba yie nti eno benya to park no enne am no kasai ogiginam yie no court nsensem no ahwan na do nti o se mintie obia se na Lumba bo no nem ye ntie obia enna me no kasa se sie asamasi ye hwe abusuafo ni to park ye hu no adenti a abusuafo ni na kotwa ahia e mo abusuafie ekọ na abusuafie wo paako so se sie me no kasa ye abusuafo ni na atwa ahia di enti no mo atwa ahia ye se abusuafani to park ye hwe no awro na ase mpaboa are why dey ena mo start ye monkuro ena mo start ade mo se abusua no ena na atwa ahia wa Charles Kodifo so yi ase Lumba yie no ho hyehyeye no de we so koe no wa wo bibi ka wo ho no obonyi so no beka sesi ye nna ye koadu a ye bobọ na ye de abo abusua panyini no ena mpanifo start ye we timi nua no do ye first no na abusua pa abusua no nkamom but Lumba yie achi de ma so mpa abusua no yie ensem bebre ayi ogigina mu ye ekofa han sika ode ye yie ni na ye ni baby asika ni wie ekoye sika ba ye de se hi omutitiru pa na se omo nim baby a ye de omo ofa asana koto but ne bebe ho na twetwe aso ebi ne se ye de hie o ye brempon Lumba na wowuo ni nim baby a oda Charles Kodifo so Daddy Lumba baby a yakope ne krabie say ye ekọ na abusua like abusua royal family no on say ye wade hye no ye baby esi o ye friend bam ahe on de Charles Lumba call ye fa no ko pa akoso insuta so ye fa no ko ti he fa na de Lumba akọ eno ye call Lumba akọ a enso ka ho biem ti say call no mabobo bebre ana mda abusua pani to park bebre nso aba abusua pani na ya tue nsa afransa wa ma anamofofo bi wo ho no ma ebetimi atu eno nya me nko a ene me ne abusua nyana enti ne na ko mo se abusua pani to park e ba be pie omo ona so e wo ko na abusua fie e wo park so abusua pani ayela to park ayire o wa jira o ma hwe abusua panini ye so ma ba ni fie kumase ba bi o te o ma ko oni ho o ma konkran ba bi Lumba fie wo o ma hwe ye ni ba bi abusua panini ko enti o mo se ye nto nkrama mo wo oni ba bi abusua panini to park na mu bia se ne se sesi ye hia no pa ko so efie ye ko na bu efie ye hia no omra na ko adu ye de abono no omra me yi ano se ye ampa ana se ye ampa this abusua panini to park kwa ene beti me yi sa se me ya no abusua ti de kono no ti si am no ka say de asem kese pa na aba asem kese aba enam Charles Kodifo so yi hunti no abusua panini to park ye running paboa afri ni nam ye tu no abusua panini ade no so ama henfo bebre de omo agim se abusua panini to park ye run na asem paboa evi se wa man sem no adoso dodo wa ma social media sem adoso dodo abusua panyini de ye bi se ka oka abusua bom on tete abusua na so ye se to park de o tete abusua on ka abusua mom eno ne asem a ana kwadu a ye se abusua fo ni na ka boma ye de bo abusua panyini to park into omo se adonfo na ejamfo omo sire ni na se ye hwe abusua panyini to park emre no emre omo wa bom ba bi abusua panyini to park na bia de from omo be fa no omo hia ne se a enne yia eso msaka abusua panyini to park na ko adu ye de abono no ono so na me yia no na bubo de de a ye se ro na ase mpaboa na se abusua panyini no ye yefiri no so ano no na se onye ekona abusua panyini biem onye ekona abusua panyini biem ti nam no kasa de abusua panyini to park ye hwehwe no odwane muhuna monka nkire se 24/7 ene konkonsa fie se ye frɛ no pa akoso omra na nye saa na mo abeche ne de ne ono anjejeje ti abusua se de ka kire mo se ye de bekoso bia konkonsa fie ye o di nkomo na o dem no ne ase yegina kire o yi kan ya ne ate o kan ya ne ate ti nam no kasa de pa akoso fie pe wani kohwe anya asem koto ai dom a like a chashia wa ye twen abusua pani to park no enne ebe ye dwe ye de ani di asem no ye chi
de besi bia no ye mfa nkame mo medam ase makra mo